Premtobre Kasee no so na yenko ensam foforo emu na posifo wo madwuma wo mo eye na anu adai one more apaw police action against rider indiscipline eho entoma 2022 no mo eno na didi mu ama enne okada riders a wo mo fashion so dia wo ya kwantempo so nya hwe be 250 dia one more akire wo memra no ene one more ADA se ehwehwemu no ewia Adom TV etwaso Oforisi obusumi ewa afimpinu ene eduonu mienu mu ena police adwumakuo no eda operation Paari edi ya ne bota nyina ene se wonom a wotwi moto a wonni emra so no ne na monso ema akwanhia esi no obekire wonom nyina ne fribra wonom ehye adwumadie na se no nhihye bia wosan di egu akwan mu ene se obi biara a wotwi moto a obekire no se wabu emra so no wode wonom efa ntetie mu ema wonom ehunu nienti a esese wodi traffic nhihye nyina so na police adwumakuo no ekire mu a efibra wode operation Paari ebaye no motor riders dodo na ene wadi traffic nhihye so ya se red light no so a wontwamu na afei pedestrian walkways nso enyade se wonom efa so a eyade se esefata pa wokire mu a emfasode ewo operation Paari mu no wohunu ewo data ewo road traffic accidents mu a eda na die se ebredi nkan kora ni a motorbikes dodo ya na enya nkwanhia no eso atekora wakoso ade atu dwa ewo nkrata ne mu se emfasode se be a obenya ne yie nti no wakoso anu wajere operation Paari ne mu ya ne senti watu police for dodo na egukuru mu ya wonom ejinejina traffic lights ahodo ase ewo enkran hanom na a police fuei wonom so adwuma wo beye ne se wonom titi motorbike so a wotwidi motor riders echiri boko na se obi biara a wobetwa red light mu no wodi na chi akobia a wo koro no wokoduru honom a wakire no wonom ochire mu se enami nsantemu no watumi akiri motor riders 250 a wonom etwa red light mu ene emfomso ahodo bi ewo enkran hanom na sede wonom eye no no won wakire wonom nyina wode wonom ebefa ntetie mu amo wonom ahunu saa no yoye a woye ne sunsunsanso wonom akasa so ene wonom a wofa akwan so enso wia wode wonom afa emra kwan so na nsankrata yi so edeto omanfo nyina enim se wontai policefo echi se ne ebeye a saa adwumadie obetumi aye enyamfasode papa bi afri so amana bo o man mu nyina